asema me de nam nyina ne se maami aye frɛ no Agradaa se oye evangelist evangelist Agradaa no ehho asem na me de nam sisi a na ne nsɛm bi ɛwɔ circuit court a obɛkae sɛ national security for eco ready some TV stations ni radio stations a yesusu sɛ omuntua license ɛma yɛkye ɔno ɛna yɛde ne kogina court na yɛbɔ ne kwadu mentwa no a wonim sɛ ɛda na yɛkye no na atwɛ wo sɛ na atwɛ ɛsɛm dada na atwɛ na bɔ the same hairstyle coincidentally ɛnɛ yɛ a wɔka na asɛm yi na atwɛ asa but the same hairstyle enti na atwɛ ɔsɛ prosifo ɛkye no wɔne abame Agradaa ɛwɔ bibi yɛ yes mama woni mame Agradaa bo da ofa na eno kwadu be na yɛde bɔ no conspiracy and abatement say yes no sir you looking together obese me ne Agradaa cha nas unsa nas okwa wadane ne ho wachiche ne mu bebre obi aso sahwene ani bi eti bi kra na Agradaa ye mea oma mistaking mema press for atro na because aba ofa enti ne ekosi en se yɛde Agradaa ekopiem ɛwɔ court meka se be bosumi nie no o pleading not guilty akwadu mienu ane yɛde abɔ na ne yɛdi kan ɛne se operate without license no wanye ne mfomso antum ne ɛtoso emienu ɛne se adwuma ne kra wa yɛakyɛ oni hu nkrata bia no ɛno so wanye ne mfomso antum enti asɛm ni die no meka se na ɛkɔso nkakra migidi se na Facebook for ɛno wɔhwɛ Angel TV kra ta bisa se na Agradaa akwakosi sɛn ana ɛna na court na hyɛ sɛ Agradaa ensimra court na nsa na mekɔ no so kra ma menka sɛ court na hyɛ sɛ prosecution team no kwadu ɔmo hwehwɛ mu a ɔmo ayɛ ni nyinaa no sɛ ɔmo de san krata no ɛma yɛbɛka sɛ defense counsel a lawyer fo eginam ɛde ama maami Agradaa as say de ɔsɛ ɔyɛ evangelist Patricia Oduro no na no nene okodu court a maami apagya ne nsa adan ɔsɛ mesesa me plea what is our plea ɛde ayɛ dan na ɔsɛ a ɔno a ɛna baaye ɛbɛka kyɛ court ne sɛ oni for na emum ɛnɛ ɔsesa na no na wagye atum sɛ kwadu a yɛde bɔɔ no ɛyɛ no korɛ wɔgye ne mfom so atum enti ni plea from not guilty no ɛnɛ wasesa plea no to guilty wagye atum so wadi for wadi for na ɔfa wɔn sɛ ɛba ne sɛ pa na yɛbɛka sɛ bɔne a yɛde to so a wagye atum ɛsɛ instant yɛgyina so na yɛde asotwe ɛma asotwe a court no ɛde ama Patricia Oduro a na enka ne yɛfrɛ no maami Agradaa a sɛ de ɔsɛ ɔyɛ evangelist Patricia Oduro ne edi kan count 1 court no ɛkyerɛ sɛ ontua sika ɛyɛ 300,000 Ghana cedis 300,000 can it 3 billion ani wanya onkoda afiase mfinhyia miensa ɛno yɛ count 1 count 2 no ontua 10,000 Ghana cedis wanya sɛ sika na onkoda afiase afe 1 year imprisonment ɔse sentence ni nyina ɛtoa so na de be ka na yɛ fo ana na ɛsɛ anka be count dia na yɛ 4 years ne sika na yɛ hwɛ a na ɛsɛ obetua 40,000 Ghana cedis run concurrently bom obefa kɛsie na ɛwɔ mu no sentence run enti offer breaking news a abeto no me no kasa sesi ade eyade ogusu wo court wo esan se esese ohwe na ye nkrata asem eni bibia na sese sikan otua yes when tua de a ene na so twe a ye de ema no enti mu ana mo ka se emre ni won ena won so for obi be ka se na adan na Agradaa nko ono nko a ene ye de ne court ena ono anso ene change ni plea ansa na be change plea ni kran o lawyer na be court na ma ne se o person sesa wa no court ni be bisa wan kasa no ese ama wugina dakam ana wugina court dem ano ne o lawyer kan ye no wogi tum o person sesa wa no anan enti kwadu a ye de ball no ye be kan ni nyina san a kyerɛw ne ya kan facts ni nyina a kyerɛw na fe ye bisa say ube plead guilty and I say not guilty nti ene yama fair hearing nti ene ono anagitum say o plead guilty to all the 2 charges ene ye na so twama na ene otemuafo Emmanuel Sando ene de sa asotwe we abasisia na mafo sika no so akokam na ama no so enye no ne ye de call court enye no ne ye de call court 3 billion de ofa say obenya sisi a oh Agradaa 3 billion ye ni sika na say me 3 billion ofa me bo ma ta so 3 billion be ya to table isu Agradaa nya 3 billion obenya because so hwe adade ya wo mo anu musun so bi so ne de
this is about 80,000 dollars. We see media 5,000, we see media 12,000. But sir, what the investment there will bet me in but when you know kwasano so dinu kwasano nti ofa mani gusu de echi ebedu anwume nu nsia kase bom na ebesi bia se ye de ne bekọ si emfa no hu se ofa court nso pon no nan nti efi sa abre a dumienu abo ekobodonko ekopim se no nan ebebo no se wa miti a ene na obi bekase Agradaa nya 3 billion. Atwe nya botere. Ni yabu aja wa. Atwe nya botere. Obi si na ne cars bebrebe 4x4 ton ni kra benya sisi. Aba wo na yes come out. Once we beka kwakutin hu de oba wo se bedi afie nya yes come out 3 billion. Atwe nie. Yo. Aba ni aba. Ati ya papa wo ska. Yes from UCG for UCG. Baby a ye wo e wo La Paz ha ya from say ye homa ne bi kwasiada ton ne from say ye homa ne bi. Afomomeye. Afomomeye. Enu a me kan ho asem o ma meye. Enti fuel na ya to fuel sa. Wo fa so omu nipa o. UCG fo no. Omu mu yan. Enti so mu nka hwe ntra UCG mo fa La Paz area ha no ye sem. Kwasiada ton. Adan. UCG manager wo bo modana na ma wadima fo no behwe maye na ya to fuel sa efiri kwasiada. Ofo ma akwa bi be ne nam ha bi kra no anim adwuma. Akwa na mo ma ne ba ha ba fekere ne ma no. Efiri kwasiada besi sabre light ya nsho ye wabon eti mu nsesa no. Yes rem pa. We aha na edi mo besi ofrem Kojo Dixon awie me ne. Obofo kronkron sanitation ambassador 1 na atwe odro mesrem a